Adia funti wonhu sadia na keka ene wesum Monfa mu Gyimii famfiri wona yanwuna yam. Hey, mimi tuwe. Hey, menyantabo. Atan aniwu efere wa winim sa wo yere te wonchen. Yanya bibi nsi awurade o papa. We say timi koye problem. Ama Adwen bone ni ade afo. Sofo no wonim sa sadia ga ni sitie na wonya bofo na wo so wonya tabo no. Ene nsore ma binum so Gyimii. Ebusia efiti last week ibadie sofo a o trendy wo media ne so yie pa eye prophet Ogyaba na trendy anu o trendy ni nyina enye for good cause o ni nyina gina se abaye bia ne didi Cassie abetina media ne so atese ne waso live a wo chirechire mu se woni sofo yi atwempena ayinyi nsen agu ene etese secret de girl yi edi bia babonten a na tese media yi so yi ebisi Ogyaba de that man looks so gentle, so nice to do such a thing. Na manfo so ka say, obetima ye so ye nipa. Ye wo hwa ye twemu aya manfo bebre twen se sofo beba na wa beka asema na to akoma so se enye no kra na ye no kra. Sofo ba ye mo aye ode ba ye ni. Na ope say yemfa ne nya second wife. Na say, adai. Hey, mimi tuwe. Hey, menyantabo. Omo Bible. Hey, Abraham. Like how? We say to me koye problem. Ama, wetimi ba no baba betena se. Na wototo ayampe a kire mu. Ebusia eye prophet Ogyaba mu aya wode ba ni se wonye dua, wonye plywood. Ai, o kire mu a wonye timber na oba bi de ne ho ba wabonatra. Etu obeka asasem we no ene na no pa we die. Eye Evangelist Asamoah say sofo so mu gina de ebe yi wo wuntimi mfa nyankopon anim emma metwitwi fom sa na okra de nyame ahumabro na wo ye mu ayi actor enti so pesa wo bam ayi nyame dwuma ni mu a pesofo bi na setena da bi unko ano ate ya santefo mema ni binom no a o ma bedi sofo no ebinom de adwen kase enso asora wo ko ye no wan ko hwawurade ni wire nyina sesofo mu de ne ko she sofo ni mu sister would say papa wo yire let's talk ghtrending and any first time I pop into our video or subscribe no click your notification bell so your Facebook as let's talk ghtrending and your TikTok as let's talk ghtrending also go follow these pages. Any comments be answer will be major or comment section now like now share for so abe share na ebusia prophet Ogyaba asem we no ho beto media ne so no especially in sorry man defend you almost awful ebisi won timi nya ebisi waye kra waye ene ebima kansem bebre ena anopa we a wo trending nyina agina sa wo se wonye ntabo ne so no ana Evangelist Asamoah ba no wo bisa se anyenye bia no wo ka se wonye ntabo no na wonim se temptation bi beba ana wa ma wani ana hɔ ana afei so no kesesesi ana kame akoye sa ase wiase no yeja papa ho ne yede bone aya atare efra ene e ma me ne buofu enipa ni beje bone ho asene papa kristosom yetenene nanso da yede atoto ye nso ene nsore ma binum so Gyimii ensore ma binum Gyimii metise ma binum abetena social media ne so ena sofo yi mehwe na nya dufuru pe ane ayi wode san akono bone ne so a Bible so obi ntimi mfa ejanse ne kukumbra na taade nse na okra de wahunu se owoyere ena osano na da ebinim pa won be kofie no won betata asofo isa asofo no binum so won ani na ho won so adwen bone ni ade afo asofo binum adwen bone ni ade afo sofo no wonim sasade ga ni sitie na wonya bofo na wo so wonya tabo no wonim se eso omo ani da ho odu ani ato adom okan ya na bamti ni ewuru ohun de wakwa wi adom ache de emfa ye nko heaven ebusia
Evangelist Dina Asamoah koswa kasana no wotwe mu say ase ebi mu wonyianu bi say na me ni baabi da me ni aduane di eniti na ma me nam so ma me koye saade we enye untimi mfa saade ne justify oboni a wadi ene asem a woka nyina ne say eye ni wo na ye tsan say eye prophet Ogyaba ene Cassie ebehwe nyame anim agina so ge no otonyum asore da mu ho wotonyo man wo srasane it was eye ni wo ye tan so omobema omokwan omobema omho kwan ama ade a entise asi ewo nyame nase perfume a wode me ka baba we me fa wada we de meka ababa wa yi aba yi ni mo ne sofo Ogyaba mo trend no mo asem na meken we me call experience mo asem na meka ba mi di ka kan quotation bi a tro ze de meken enkyere se me 100% men so me wo me de so ti ase na Paul say satene ne na mmara so na eba ka Kristo wu obewu yere nkaye kwa yetimi de mmara bi yiyi ye ho ano etene sa awurade na anim sa na meni ba bi danti ena me kotwe mpra awurade na anim sa na me che wo sugyadiem ka ne nka Yesu wu obewu ye nkaye kwa kaye kwa etan ena mko enu yiyi perfume bebre ma me opadefo awe moa opadefo a owe moa ahu di ato aduma chede nyame de ama wo kasa adum we wuhwe ni yi a perfume akasi anka betwe abre wo no sa aduma chede we wuhwe ni yi a ose woni pa ye de bokwan ma no edini drum panimfo anim menam woi ba bia behu samaduro bia enkonkron ye momayi me yani na ho na sai owu ho de atemu ho asase nya de ayebeka so Hebrews chapter 13 verse 14 osi yani kurete wada wasase so de eba na chiri kwan ne hwe adom nyame de adom wo a wa ma kwan ama bonsam esai adom no Jesus osi won so obi hwe so wo so obi hwe a na kono na agege na dada no nyame difo tan na niwu na efere tan aniwu efere wa winim sa wo yere te wonchen yanya bibi nsia awurade o papa wo betima ya bibi asia obia wo wiase ebi a wo adoma chede no sabre wudi timu di bone de ntia nyame nyampa ho ntoma ne se opese wo sachira ntia awurade wo mani pabre obetimi ama brema waduma chede a wo no wudi bekum nipa wudi be hyen kontro wudi be preachi atro nkyere nyame nya ohwe just a minute said you already just a minute in the shrano san already just a minute and so a penny pound toma Evangelist Dina Asamoah say nya ni kya say ma me de oso wasebu a wo ka ni yi ankasa o kasa nyina no so wono wantini o nanso o hwe ni nyame ye na what I say ne wo so boni ho modern said the be ya temptations bi say ento no eti okoso akasa na na o twe mu say prophet Ogyaba you obi ene na no atie kasa obi nkatwi a or you're very fluent, but enye wuchi kane wano ate ene kire se wu ka nyame asebo na wo kwa na oye movie ne nyina enimu as an actor ene nyame by grace of God waba be ye wo sofo timi hye nkoma wo srasane na adwaman ne de ase e wo sofo mogyam dadaada wenye ne ye ma me kire mu a wo se eye ni su ene ne ban se wo su ye nyame ba oh Jesus se mumi enu nyina madoma chede efiri monsa her voice again di jina hotonyum adoma chede ni suba ne de ne woni mu dada Gyimii nko anema binum aba na asofo binum so adwaman adore won se dwie na me ya won se na dan na de me nya 100% according to Luke chapter 18 verse 18 opani bi kan English ne meka twi no amwate asese de me kan nyina no me nya 100% nanso ye yire ye ho na ni nyina ye nyamedwuma bebre nyame asem a ene nipa po na sofo no kra wonim nyamsem waka bi a kira soreba ye de ya adwene ni ye nyansa ye nyamdwuma we kra de esa abetra be kasa me nye tabo ena Paul say adom nti yentena na yentena boni mu saa na adom no so
nti we no ya na ye sankyere ne ma mo nsɔre ma ne sɛ nyi obi o se nkom bia na eso di nachi enyi obi o preach bia na eso di nachi nyi obi o to nwom bia o to gospel bia ene wasakra nti ukodi nachi nti adom no na wode dom wo a emfa nkɔbɔ adwaman wo osofo Ogyaba ye hwese de wusi kasa wano ati enya santesem ne de yanyamdwuma wo enya santesem na mano ate dabi na ne oba no akwakwose de mayi perfume bese sama no a ya wo oba yi nso ade afu nti wo hu se de na keka ene wesum Monfa mu Gyimii mfamfiri wona yanwune yam we na me kokasa nsore ma no mon sori firi wo machi mon sori firi na chi no ye film actor Ogyaba wono agitum so ye film actor ene nyame adom bi ene nka aso ne so ene wan hwa adom no so yie nti bedru bre bi na kwamode wa abekasa bonsam anade akwasha ban no babru si ye na da nyankopɔ ye nsi na twetwe ti me mete asa no nyesa hantan enya sori bia na afrɛ me amekoda me ma because me ba niema me ba behunu airtime ni ejeje so Ghanafoɔ binum so Kristofoɔ bi mu Gyimii sofo na ye bone kura nyame apa ne ho ntoma no obesore firi na chi no na osa ba ke sofo na enye wo mo a ya na yi wo mo adwene afiri wo mu tirim because wotimi ahwe nyame anim abompai abodwaman beka we ide a ode wo kɔbosom so akoyi wo adwene a enu ontumi nkɔ Ebusiana chese de ekoso ewo media ne so ana media besomo no Evangelist na Asamoah adwala ye papa anesema wo Kenya asese a Christopher na nkasa no ye kwa asori a ye aim ni nyina ye sofo daddy ye hweso enkoso nyame dabi obia lemete ne hutu ne sofo eno anam so ama sofofo no bebre so ye adwaman nti no muntimi resist temptation nti efa free eye members no efanso efie ya asofo no tese both ways e bi ya hyawo asofofo no ye maame na eka ana afesi so eya asore man so bi ye adwaman ti omo kwa instead of so omo koti nyame asem no omo de sofo ye nyame ana sisi a omo som asofo ene enya asem ketwa bedi mani ad ensem nechi any update bi aba me de bebro no follow Facebook as Let's Talk GH Rumors and TikTok as Let's Talk GH na wa share so ama fofa be share bidin edina na eki asantoa makram